Joe, o style EDF. You are upon be my man in CSC, Miss Why? Joe, now didn't they say? Me pacho me de ma me se wa. Ma me se wa papa, if you are na queer. If ya. Any mean your opinion no. Joe, mamma, dear Ned Wabaha no pay. Oh, I no pay dear. You crown a bonnet. And so, as a ma, cosono. Say a man penning for huna. Edo how beba. And unti or how no pay. As em nina say. 1st January 2022. Enemy who. Papa wi na enam ne nua ba so ena ma me hu papa no okay na me hu papa no ne nua ba no me ne ye free dada wadamfo ai me nso me wo me mama ensa dada nti me hu papa no na chese me ne me ma ne papa ntem no na ye ntem asei ye ni ho biom nti e wo ho na madamfo na busa me se me ne nkola ne papa te sen nti 1st January no 2022 no busa me se fia wone wo mane papa nam so se de ye ni hobiem ma wie kra ye ntamate ena o ka chem so wo nua e wo Germany na ne nua no ya na o ka se on Paul ba ama no nti se me ne me mane papa ntamate de a ene wo be frɛ ne nua no na ne nua no ehume e wo video call se ne nua ne hume na se ne ni je me ho de a ene na ya to aso ena mesi yo nti megina ho ana ofre ne nua no me nso ba bia mete no ne no mu fie eben ti ofre ne nua no video na ne nua ne hu mi asem o kan ye ne se a Ewrade anadwe me mpaya me boy no watie me nti o ka kire ne sister ne se on fa ne ai on fa ne nam ono ne number ma me na on frɛ me ne ni nkomo ena ni sister ne de ma me nti wo ho a ebi wo kro frɛ me no anyame ofrɛ ni sister no ne odi mirika de aba efia metimu na wa frɛ watima frɛ me na magi ti ye guso a ye kasa no be 2 months ena o ka kire me se wo wasase e wo etimetim ma ase nti obema ni sister mo akwa akokire me ba bie wo na ma kohwe na maboa na ma ye bibi e wo so ama no ampani sister ketwa na kwakire me okwakire me na de nam ne so ami hu no wona ma ketwa na kwan se onkwakire me asase no to okwakire me na chese mi hu no 2 months mu no ena ode kwakire me asase no to okwakire me no me ne nyina ye kɔ hɔ baaye no mia me se efri ekire kɔ ɛhɔ ti me kɔ hɔ no na man bi ne fie ene asase ne ben na o ka kire me se wo sere me se ma ba se me be ye adwuma wa asase ne so de a menyire nipa na ne de ano na menye na asase na da hɔ akyɛ wo hɔ ankofo ba so mu beton na wa hyɛ da aka kyɛ mu se ni nua bi dia obeba be ye so adwuma enti no menye esu adwuma na awowo ba wo mu fie na edi nkan no na wo se abena bi ba asase ne so esufu a obedo so na abena ne gyae so ba o maso biem enti asase ne sufu a de nipa a wasi ne fie a woni asase ne hye wo no wo na di ne sika ebedo me wo hwa na nipa no ma me panimu wo bae se ode ne sika 120 Ghana yetete no 1.2 wo de ado asase ne so nti wo oje wo me ho na me ka kire ne se mate na o ma me mra fie na me mo asase ne wura amane me bona amane a o de be ma me abre na mpa me bona amane no o de ma me kutuai nti me kwasa asase ne so na me gina papa ne so saa na me start se meye ehwo adwuma no sika papa ne di kan de bre me 5,000 cedis 50 million tete ne 50 million ena o de bre me ena me busa bre bia menim no se onim obi a oye dan ho adwuma because me se me ka se me start a menim edan ho adwuma ho hwe ena wo pay mesin de ma me na me free mesin no o de ne number ma me na me ne nyina akọ obo ho ekọpẹ abo yekoto abo ena yeto anwea ena ye de ba me ne mesin ni no ene abo no driver ni nyina na ye de ba ma ase ti ye de begu ho no mo no na mesin no start say oye adwuma ya fa ma na contract because sika na de ba ye ni so enti de me de toy and de ka ye na me to cement ena me sesen be dey fo na omu be ye na omu tu foundation no ena ye start ye enti mesin ni no na start foundation no de ma me
ye started dan no sika papa na de brɛ me na so ene 5,000 na wo di kan de brɛ me de aka 48 3,000 no de aba 4,800 no de aba 20 million sa no de ba enti ma ye dan no ama eye 6 bedrooms ene dan kuma ba akoka ho e ma ne ye 7 na wotu so mienu ka ho e bedru lentil me ko ho no nyina me ye sa adwuma no nyina no abena kro na no odo so first na oja so kono wa ma hoda enti me nkwa me wa kasa wo di usika ko me pa cho me sika nim ba eye ma ho den me te pan kro no na me di akobasa Matiase enti proto no nso me sika nka ho bi because me ko he proto na wa to 13 years ansa na me kwa ko ho proto ba me na ma mason fo no me to cement or the scanner bana mason fo no koso abena ne ba ye die ne si abena ne de wonimu wa ha bi na asem ne nyina ne se ma ye wei e de ama papa no na wo be wale me no we nyina mu kosi 1st January na mi hu no 2022 no 22nd October this month 22nd na 2 years na papa na be ye me ho ade obai wa ama okay wa ama na ni nua na nam ne so ma me hu no me fan say ene ye Saturday ne be ye me ho ade ananka ene ye Monday ene Monday ene ni nua na ba say wono ana kan say ni nua na me ware me ba watena se hu say awale no wo mpene so biem e kire se wono no oni ni kunu tena mfie aduasa be ma ne emmo ne hokokokokra na ni nua na be hu mi sesi a be ye me ho ade enti me ne be ma ne ntwempena be ma na ote abrochire ne me ne ntwempena okay na me nso me kire ne say because aka 5 days na aware na ba so ma mo nso mo biem ano aka kire mu nua ne say o me ye me ho ade e na me kire ne say me e ka mpra twe a enka metena ya na nka ma twe me mpena enye mpra twinti na mama a peni nua ne se mene na etwe mpana minti mene na ntwe mpana awale nti e na me pene ma no nti ni nua na be ye me ho ade a mema na ye me ho ade nti ye ware no ni nua no wa ama papa no frɛ enipa bi wo mu krom wo mu free barakasi fufuo e na ofrɛ wo mu no mu be ye me ho ade ye me ho ade no so ne me papa kasai e ma obo me papa amane se ye me ho ade wi Christmas na che October no November December obeba eduru ye wa ama na no wono antwen ade na wo ntwen mo ma nsa na wa be ye ho ade eno de ma de wanya boga enye boga sem because abrochire de obi ni mo chena asem emfa ho nye onu na di ka akwa abrochire wo Ghana ha ebi mu di kan ansa na wo yenkoi wa woni mu hu nkra hyeche de yenkoi yanim enti no nye ne boga sem na na me mpese me Christmas no wa ma mene ne kasa e na o ka se obeba Easter okay Easter ni dru ye na wa ma enti e wo ho na mene na ka se omra na mi hu no because mi hu ni say da ba ma pene so besine ma pene so amawa ware me de wo ka kire me se me wo ye me ho ade wi a wo beba wa ma me ne ka no boko phone so se omra ma mi hu na otimi ka kire me se me ma ka se omra de na mi mfre ne biem kosi se obeba na ma bo me papa amane me bo me papa amane nso a wo se me ton no edi enti na ma bo me papa amane se waka kire me se me mfre ne biem kosi se obeba enti no makobo me papa amane na me se me bo me papa amane me mfri me papa echi enkobo abontin suni amane because me papa na wo je me won nsam enti wo si me mfre wo biem no na chese ya awalija ya asem na wo ka enti se ate sa dia me bo me papa amane no obusa wo de enti a me mfre wo biem enti me papa ne kan opa me chew ena me de me twa so na enumu no wo ho a no na nu kra nyansi emre bi me wo ho ena ofre me se ni sister odi wono nachi ono nso wo gya me ni ho aka kire ne se ompe kwan bi mfa so meja me abra ni sister no nso na ase wuye me na wotweda saatem kra na me nyanya yi me na me ye me boa wo mu ye wo mu nua ni nyina na ye Sunday man kwa sorry ye wo mu nua ni nyina ne sister ni mfiri Germany mai eye bibia ma wo mu di na wotweda eye da no na wotweda me kra me sre ma sorry ni e ma ne koja me nu wo mu nyina koja wo mu
Ye da no ni sister ne kunu nyina free Germany ba me ka ho bi memenda kwasi ada ne nyina me ne wo mu ene koja wo mu menye wo bone wo ba ye kra me be chia o menye wo bone da enti die enti na se wonua na beware me a okoka kire ne se ompe kwan bi mfa so nya me abra menye ne bone bia eno na chi no ho anu afrew minsuro na meka wone wo mpra ne te wo dem ensem bebre menso ente sa na mabom papa amane da asem sei na papa no o kan me papa frɛ na wapa me kyɛw sɛ wapa me kyɛw na metwa so me wo ho amre bi na afrɛ me wo frɛ me wasɛm ne sɛ wo bi si wahia me wo tafo bro no oboye no me metena tafo ansa na mkɔtena pankro no mente bro no ni bi da wo tafo ho na wo hu nipa ne se wo hu me ni obi a me mpra no aye ko se guest house o se hotel na me busa na se nipa na wo kan sa asem ne kire no time wo hu me ni nipa no wo twa ye photo de sende na wo se da bi na me se wo hu ye wo me hu se ne me kan no kra won kire me nipa kra o kan e kire ne se wo hu me ni obi o se won kire na me die ne den me de gu ne so pa afi wi akire no me maame papa so te wi akire na asem ne se wo pa me chew e wo ha yi me di nkwase asem o e ye me amadwene na me de kan ye na me hwe e ya agoro na me ne wudie me papa enim na me se sa asem we enya agoro because asem a wo kan eti media wale guo ba sa wo se wo me wo mpana na me se me nim mpana de ene ko ba bi na me nso me nko me ba bi ma nka na scientific na ekro e ma ne nka sa asem ne bie mo nkyere me na me se yo na be boso me be 3 months enie ana 2 months enie no edru boso me a obesende misika ama me a na wo de sansensem no ba enti se ene on the 12 na yeso sende misika 11th no de asem bia ba se wo bia frɛ me se wo mpana ne wei na che se akasa aba na wajai sika no ebe ya na me a me de nyansa kwan bi na asem na ye yi na o de misika abrɛ me but this month na so send misika on the 12 wan send sika no enti me wo ho a me ne kasa ada ya se ebufuo nketenkete asem bia no ye ebufuo na che se wotu ahyeda me de me mfa enya asem 20th of this month ena wo frɛ me anopa my from me no wakasa me last month this September na nya no 20th ne kra me wo ho Sunday bi makwa asɔre aba my from ne wadi nkomo na ase maame na kakra ena me si yo me ya ade awie a me frɛw ena o si yo afi me wo ho a ma ye ma ade awie me frɛ na se mo bɛka ne se han wo maame afrɛw ena me se da bi wo se yan maka nsa ma kyerɛ wo maame pa de wo de ye me nyina ma bona manne de wo ye me no ahomete a wo hye me no maka kyerɛ wo maame ena me se papa e de ba asɛm e de na ma ye wo dai se ma ye obi bia ada na wo mfrɛ me afiase na waye me na minyi me ho ano me mpa wo kyɛw sa kyɛw pa bi wo ma me mfa ma wo na wo frɛ me maame abona manne na adekora me de aye wanti wa frɛ me maame bɔ ho charge no kama mintie eno nso a wantimi anka ade pɔte a me de aye no ene hɔ a me de abufu me frɛ me maame na me busa ha me maame sɛ papa no efrɛ no asɛm bɛn no ka kyerɛ no me maame sɛ wɔ se me ebra me bɔ ne pankro no ensɛm bebre me nso me bɛtena pankro no akra keto akra me ni nya asɛm da bro no amete so no obi anim sɛ de metie enti yes ane kyɛ sɛ eno no de abufu aba ɛna eno no kɔdaaye ɛkɔdaaye no yɛ kasa kama 20th September makwa adwuma aba me wadwuma mu nyinaa me no kasa me pon ya mbedru fie na me yese papa fie na me bɛyɛ aduane na yɛ Friday se ya enani 2 weeks afie na me bɛyɛ aduane ti ma me nya aduane nwie na yɛ kɔ asɔre a na mafrɛw ɛna o si yo afie de me yɛ aduane ne wie ya me ne nkwala ne bedidi no ɛna me baba akɔfrɛ me sɛ ma da afrɛw ɛna me kɔgye phone no me gye phone na asɛm a wo busa me ne sɛ minim kwakuusu ɛna mse ade me kra na nim sɛ bia o mama ye bibi ama no ntina wo busa me ɛna mse kwakuusu ne hwan wo se wonim kwakuusu abufuo so pankro no ampedwe efie
kwaku so te wonam se papa efie okra me betena kurom ha 9 years me nwura hoda enti wo busame a wenyina na menya hu sese wo beka se bia mempena no na menya hu enti se wo hia na de a ma me nkɔ ho nkɔ busa na me hu no ne nkasa wo se obi afra me se wo mpena no kwaku so enti bodua sanya wo mpena no na na me ka che ne se me de efie me firi mu no ye modua ye mfre nsuo emmo dua fi se me ya asantini wo ya asantini na wo fre nsuo bodua ye chi de dua ti me de me modua ewo me fie asante memu nso na metie no manu si ya no afranto nyama no de abomidua se nyame mpra ne kwaku su na anto nyama nyame me nso nyame mpra no ntia no de me yama dwen se nka me mfa ho kola ba me ko me papa yi ho me papa yi yire nim me fie wura no me ne nete fie o ne ma me dan hanye nti na yire nim no obodua no me de phone to speaker se de be ya dance ye bebem enu obodua no nti me ye he na me gya aduane ne si ho na me fa me mani di mechi se omum ye nkwa asori ti ye kwa asori nso ne fie na papa na kire no enwa ena ye dru ye ya asori nkwa nta na me ka kire nkola ne se omum kwa asori dem na me kɔpɛ kwaku su kro na wote se afie ho na ye se me mpena no me kɔpɛ na hu ena me kɔ ofie ho me kɔ na ye se woni ho ena ni sister na me kɔsi ne so ti me busa ya ni sister ni busa mama ne a me bɔ no se me maame mu ofie ti me enwura fie me kɔ na me kɔbɔ mama ne ye kyerɛ ne maame na ne maame se me ba no na me ba no ni no na me se da bi me nim no na bra no so ye store ofie nanim enti ye gina ho no so ni nua ba ewu nti omu ye ntotoye ti wokɔ na ye frɛ no wofon so nti ni nua ne ye so ofrɛ na bra no a start free abrosan no wo soro ye gina soro na ofiri fom ho ba ena ni sister ne say wo ba de aka ho na sister ya ba ha say ni kunu afrefri Germany say ne mpena no ena bra ne say me obedru ho no na me hu se minim nanim ba me nkasa na no da because ebia mi twam a otene store na no ai me nkasa na no da me nchia ne mpoda eno wo se me wo sere kra ha no wo se ne sister die me kra no me nhya da nkae ne saa o eno ma me se ne asem aba no na me ka kire o ma me se me sere no ma sorry aka be 30 minutes ne apon sorry be no me kwa Assemblies of God ne ekọ enu me sorry no 5 o'clock ne apon 7:30 enti no ebe kakra no ne apon enti wo ma me nkọ na emprempren mu de panyi a me wo na aye me sofo wo saa area ho na me mo me sofo amane me bona mane a ye pon a me ne me sofo nyina beba fie ho no ina me call ye pon na me bo me sofo amane na me ne sofo nyina ekọ fie ho no ti ye call ye na omuma ya akonya tena so no na kwaku su no be ka kire wo ma me say wo ne store nanim a wo didi no abaya bi de phone abre no se papa bi wo phone ne so a opese wo ne kasa ene wo ka kire abaya se ono onim papa bia e wo no abaya ne phone so enti won fa phone ne nko ti wo ka sa kire wo maame na wo maame se da bi kopa abaya akrobra ebi kura ne nam wo mu so ena papa ne te se wo mpra ne yire enti kopa abaya akrobra no mo kopa ne bae ti abaya ne wura da mu ho na medi ka busa abaya ne se eye den ena me kunu namba e ba ne honom na abaya ne se obi na de phone no esoma no se onfa mre bra no obi afre ne si so ena maame fo ne ka hye se onfre nipa koro na ode phone ne soma na ne mra na abaya ne frɛ ne baaye abaya ne frɛ ne baaye ya abaya ne maame ya abena na me corporate ne so ye bo mama ne ye se no obedo so na wagya aso ba no ye na be ma ne mpena no asɛm a ye ka na eni o enti eba saa no oba ye no na maame fo ni busa ne se ye den na papa ne namba eba me kura abena ne minim ne da minim ne ba no ono nso minim no papa fo maame fo ni busa ne se ye den na papa no e namba eba ne phone so ti brown kwaku su na de na ato me so no ne sister ene sori no se ma mumie musa ne sa ne de ne papa no ena mpanimfo ne busa ne se oba odi ne papa na ode phone ne soma osom ofra wo phone ne soma wo de baaye wo se mikunu no ena mpanimfo ne busa ne se wo kunu no ne se because sister ya ba se ne kunu no wa ye ne ho ade mfie mienu ni enti wo kunu no se wa be ye ho ade wo fie ana se wo se an me de wo de na no na ato me so dadaada na menene ne te ho dadaada me ho ade de onye na emom menene ne te ho
a wo mo wo ba me eno de ewu ni ba me nyi ni se wo mo wo ba wone nnete ho ena maamefo ne ka kyerɛ ne sɛ ne wone nnete ho de a ene na ba ma no wasisiw kyerɛ sɛ emfie mienu ne wa fa sister yi ene de aye ne ho ade me hu no ne di Christmas bi a 3 years but ye me ho ade no manti we mu ni 2 years enti sɛ wone nnete ho no wa ma na anya ho ade na wasa ho abefa sister yi aye ne ho ade de a ene na wonya ne yere sɛ de wo ka ne sister yi ene ye ne yere enti no enka sɛ ne yere nam na ye den enu ohun sɛ kwakusu bi wa ha na sister yi mpana no obafia ha na kasa ne nyam nso wo hwa wo mu di ka akọ so mu kopɛ kwakusu no wo ma enhu no fi sɛ me kɔ ye na kwakusu ne fie ɛna fie a ɛne ne bɛn gɛ ni busa obi wo fie ho sɛ wo hwehwe kwakusu nti nipa ne kasa na papa no ɛhye gɛ ne sɛ ɔmfa phone ne manipa no na ɔmbusa no ti sister ne sɛ ɔde phone ne ɔgye phone na sɛma papa ne bebusa no sɛ ɔba na ɔba kwakusu ne ho no ɔte sɛn na ɔsɛ wɔyɛ krokro wakɔkɔ ye kɔ fie ho nso so no wo mama yɛte ase sɛ kwakusu ne wɔ ɔba a ɔne ne te na ɔnte ne nkyɛn wɔ fie ho ɔte baabi ɔkɔ school nti weekend ɛna wɔba kwakusu ne nkyɛn na wɔyɛ krokro wakɔkɔ te sɛ me nani mu odu ɛkyɛn me kakra ɛnu omu ka asa nti gɛ ne say na wo kyerɛ kwakusu ne gɛ na oba ho weekend no wo busa oba wo de eba beda ha wo se da bi gɛ no wonim sister na so ka kyerɛ mu se wonim se oba na se woni ba me nso me ba ketu akora wo mfie nson afa no wo kɔ mfie nwɔtwe enti me da na akora mfie nwɔtwe no se me kɔda ba ma achi a matam ne se di machi me nkɔ na me no nkɔda ba ma achi abra me wodan a me mamienu na aka no e wodan to de bia me wonua ba ma a wokɔ university otimi krom enti e wo ho 2 weeks na waba oba okono yes nka obekɔ awe kura nka obema wunua na betena ho ahwe o mama wo me nua ne ba me nkyɛn asam kana me kyerɛ sɛ ba sɛ nka obekɔ awe kura ba kɔ ya yi kakra bia kama ma nua na behwɛ obi a de wotwe ba de one ne de ɛyɛ de kɔ da ba na yɛ me baketwa ɛno de ɛnyɛ yi sa mfie nwɔtwe ba na yɛ me baketwa sɛ wo ho nti me yɛ dan ɛna me de akwala di machi anase me kura me yɛ dan agya me ma hɔ sɛ me kwa akɔda wo bi achi abra me wodan anya adwuma saa na papa yi me ne kasa na wo busa me kwakusu na wode Antonia ma abo medua no ɛne yɛ kɔ ne yɛ kaaye na ma me fo ne sɛ wo mu no ani wo mu ba ne mpena ne me enti wo mu de wo mu mfa ho sɛ wabodua abo wo mu ba ne bia enye wo masɛm ɔno obo ne dua na ane wonim kwan a wode dua ne bɛfa so na kyɛ sɛ me no anim guase a wo mu de agumi wo hɔ no mo no eba sɛ onua na enam ne so ma wonya a onua ne ware no no de no so ayafu onua ne de nam sɛ obɛka kyerɛ me sɛ awale no o mani nti ɔne me yɛ aka o to first no to de bi kura ma asɔre wo mu fie achi enti wo mu fie anim na me fa enti wo nkɔbɔ na ma ne bi ntimi nkɔbɔ na ma ne kyɛ sɛ wa ma onua no ebra wode wo ma ne nua no onya nu hu bi anase bibi siye enti na nyansa kwa so no obɛka so ɔno kura yenye ne ho ade enti wo mpene no wonji ndi sɛ na bibi sa sɛ bibi siya ɛhɔ de wo mu na ewo fie ho me de minim adekoresi but akoya wo say ya hoye a me akoya me say because what can say wa wale mfie aduasan ye mo ho kokokokra ɛna me ya ni nua na behu mi se si abeye me ho ade enti nka me ni nua na ntwempran ti me di papa no na owo ma wo ka kyerɛ me se wo ma wo hu de enti a wo gya na ware edi kan ya na wo bepew ɛno de minim wan pen bisa man bisa kyerɛ se na ware edi kan no oyɛ maame panyin wo mu gya ya akyɛ ne ma enyi fa wo ne maame panyin a nipa ne ye me say wo hu de enti a na ware egui wo kwa ware pen ɛna wo hu de wa ware mu emboa na wo twen wo ho nte sa enti sɛ wo kompran twen na ade kɔ wo ye jo nti wo hu ba ma bi suban pen ti wo bɛka sɛ wo hu sɛ de ba ma tie pen what you say enti sɛ wo kɔ ware na nipa ne sɛ ma ware agyaye a pen hunu de enti nipa no oja na ware abɛware mi momu de mi bisa ne ho asɛm da ɛma ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa no na de ne fa akwambɔne so ɛma no because ɔbaa no wanyɛ ne ho ade ansa na ɔkɔ abrokyire enti
wakwa abrochire no ne ntem kra ye basa na on de wakọ na abrochire na akire ya na ne maame te ase na oba ne ete se wakọ abrochire no oba fie ho ba abrewa ne ho besra na abrewa ne ka che ne se jo de be ye bia ba ma no ebe ka de ebe ye wo de se de ebe ya obeje ne de no atum jo enti wakeka we nyina akire hon de be pa ne hye wo nkran anase ema wo pene na ware no so oh me de ema ne eye a me pene so ne se de di nkan me ni obi atu anamon ama nkwala apim ba bia kowie ye no anwieye fine matena se no kra na ma me ne ntamte ye no metena se mfie mienu ansa na me ba be hu se die na ma wo pene na ware no so one oni ha obeye me kan say wo bibia ni a ye say ma because me mete wo no me papa eye madanse madwuma ena ma sorry eno na ye mayi se de me si kwa asole no enti won hyada mpe be ma obehye wo supi enye nhye so asem na de be nti ena ma wo pene wo bi a wonim ni da se be bru misra meka etie fo mo njema no nsi bone yete wei yatete pen se kan tete ne de photo na ware se de ye video call e ma ware e be wiase e wo be hu nipa ne kura se bi ni wadi dem misra meka na se nuhu aba enti ma me hu de crop ya They say what my man will back only hano na say what my pressure ma usupi wo ye adwuma oye de adwuma me pacho meton kotodwe ne pedua mo kotodwe ayi mali de no de awo Niger de ewia de na say ejade na woton papa bi e kire benya bi ha ya benkwai matia mame so hu me pacho ni pe wonim ne da enti mame hu ade e kenya awom anani da so be na wonya yenti a wode ko pne ma brantie be ye wo ho ade meme ne wa ebra wonua ba na enam ne so ma wo hu wonua no ebeka kire wo se me kura ye nya me ho ade enti wo me ma me nua ne nware na atwen wo ho no se ye me ma benadu fie a ka me hu sa aware ne me kokura anka sa makuma na obedi mani o ma mani nje tinka metwe me ho de be pa na hye wa ne nyina achi ema wo pene so dumfo kumfo ono adomwo no osan akun na so di utiko rem mi sister de ye mayi ne se e ba ye no me de koto ma sori mpanimfo ani me sofo wo mu bi ti me de koto wo manim no na me sofo kire me se ade ne de ne nua no ne se wo mpene ye busa no na asem nso a wo se wo wale ye woni ni kunu tena ye no mfie duduo se ye mo ne ho kokko komponi abaye ne ho ade enti eno no nye se ne nua no na aye ne bibia na bibi nti ena efie asem nti no mo mpene so eye wono nipa ba akofo na asem enti no yaye bibia wi a aka 5 days ne de enya yi nti sa na be ya ye mfre papa na obe ware me no na yentie nanumu asem se na ne nua na beka se opene so se ne nua na asem obeka ye no wona nam ne so e ma ye hu ye ho yenjaya awale na papa ne nka ono sofo no obeja awale ni nshira so papa ne nja aware no wankasa na wadwene ye o se me de papa na asem o ka kire me se enye me wona na ebe ware me na ne nua ne de bia awale yenye ne ho ade se wo ka ne nti na bia wo de ho ya enti wo na wadwene ye wo sen me de me ye se me ware papa no na wo pa ware why you desperate for marriage at all cost I was say you ware Debbie enya ne you very desperate mama nchiro de nti anu why desperate any say oba wo kwa ware kan tete na ya na nkofo se odofo bia na ebi ne mo de kwa ware se bi bro what you say na kuma ne ma wo hu wonua no ni obeka bibi kirew e na wo sofo sisi eya yensusu ma sofo no mu ndi yanim no kra na make kirew no eto de bia ma wadwene nya adwuma nsene wakoma one abrochire ni ntina na wo yesa Debbie I'm telling you the fact tuti krom ha no obi mpewo Debbie de enya abrochire ntina me yesa afedi ebiem abrochire de maame sebi nipa ba ko na di ka akwa abrochire ena nyame ya adom na afoforo timi ko obie obi ni mo chena asem enya abrochire ntia because me prota o me koye na adwuma wo so man no me na me wo me prota dada
enti se watimi atoproto ame metimi atoproto ne bi enti se watimi akwa abrochira a enti ekunu na wo pe oba na wo pe se ye hye wani monyam pe se metna se atwetwe mpna na sana be ma yi beba no na woni be ma wo wakwan me ne me ma ne papa gyae de me ni be ma bia na woni be ma bia Dabi dia na wo hunu fa papa ne ho a wo ma wo e ma ware no oh ofre me a se de osi ne me kasa fa no no kasa sen oh honey ofre me a edi ma na no otade frɛ oh ono de afia na na ofre me afia papa bi ofre me ma afia na na ofre me ofre me a ono me kasa yi na wutia da men so sabi enipa de wo ne wo nipa nkyɛn na okasa yi kyerɛ wa yo dwaba no be ma abusuafo sen na ode ato o manim de ofre na ma ne beje ma ware no ono ne ye de akoto nanim na de na waka na ono ne kyerɛ me say memfa ne nkɔ radio so because baby a wo na wabodua no wo frɛ no kra na obeto na adwenem ne kɔ radio so ma amansan tie de a papa ne din de say o de kwadwo mensa wo free krobe so wo free barakasi fufu a wo Germany ente sa jo se aduabɔ no usura na me de wodi ka bo say me mpana ne kwaku su no eno de nkemfa me ho wasa abobiem eno na chiri no ofra me ana memfi no eno oye recording afia me pa acha wate de asibia kafra wate mesro na enkola ne kora no me ma ne de ono wo mu eye free se de osi ne nkola ne te no na ye me fa ma me ka wasem anti no na we nyina say ya dada obi a wa wo mba mu miensa be me ka nsem a eda e wo say ye onwanwa wo frɛ na wo kasa no me de memfi no ma efri so bo dua first ni nyina memfi no dua to so mienu no bo ne say no me wo ho na o ye recording say me be me bia yi sika ma me na me gia tachi my bo kire wa ne anto nyama enyame afa nsusu me wu a wo bia me busuani bi obesofunu ne mo no ensuo ni nya no afen so meme funu ntwa nsuo meme ye nim guase ma mabusua meme so nim fa so o wiase ensem bebre no ka afen so se me kofa ba ma bia mu a ensuo ni nya me me maka ho meme man crank to na wo muti wo mu ba bi no wo ka ho mi kopa bibia bedi ene me be ye den nenam eja me mo akwa bebro papa din de say efrem ajenim boaten